ta pepepe ne die kan nana mea aba betena se so hwe nana enanso a egu ahene memu na wo hwe nana bomre na wo hwe petia de de ahyehye nsa ene nana afade ni fufu nko a na ekese Tepa mahene nana Adusei atwewa Ampem no kwasemi so hwe nanim bia a wode te akonyamu wo sere a hwe ne se esesu kirema na wo hwe a ne mfiji adusia ne de kwasemi na ekini ya aba won se nana ye me se onyanya na so ai nana onya enhira na bia nyankopon ehirawa ubo mfie kura na ne efiri se mfie ni wonya a wonya enu kono ebi ena nana nyame edi ehia ne yonkrofo ene obia abodu fufu mu ewufia hanma enya ase Awusiana chese eno no yehu se na nua baako na wogina asisi oni okudwodo watwe ho sisi a okudwoto ni ena ejataba oyomanyuni e wo manyuko okudwoto ena wo cha na yenya ne ntese wono ye mrante hene e wo Tepa mem ho no mo wonna ne mrante hene wo ba na wo bechia ne man hene achia na e man baby na okudwoto ablakwa e ma remfi se nofton ho ena oye mrahye bedwani a wo kamera hye bedwafo a kwase ni edom eni dinani nachi na wono epena asem e wo man Ghana Dr. Koku Oten adonku wura no faade ena wono nso ede nsa akwa to Tepa manhene ensem wone ne manhema wo chia na ehu senkitahudie koso e wo hono a enye asempoto anyo kwase ni ene nana waye ni nyina na nachi ye fufu nana akonya insuro kra nke baka se fufu sereva kama ena fi nana ntuma fita nana epeti ebone nsa sereba nana ede da ne nsa na bakon no mu eno nso saa fufuo nana watch ebo no sereba ena chese de ne nan ye ne nan ti aso no kra no eno nso saa fufuo ena eno nso ese forma nana ne nan esisi ewo ekono ma chese ede amaye kwase bo de jedu osia no na fom ewo hanu obinya na se ode asida ayeye ne tonton ede mo twebia se de nana ede se atwa Tepa mahene oye no de akoma no eye osomo a yekoye wo asori no na aka ni aka Esunya mahene ne wayi niti nana ode ne ho ochetrama oyi asaka kra na se yebi asamu miense Abusua se ohwa afei na wodeno ochitrama asuminya manhene woko na afei wakwa akwachi Tepa manhene nana Adusei atwewa Ampem odi asaka kra awia afei na wodido ekobodomu na wachia manhene na afei wono so akwakwatena se emawre mfise dwumade ye enti na Tepa manhene tonsa ede efre wodeno ochitrama oye asuminya manhene etu wadido edi abodomu a bonse won matomu a won mu edi inkita ho ewo honma enye asemketsa enti eda so a ewo Tepa manhene na himfi a imedi no ne kasepa no ekoso ho akwada ase awie na fina ya befia chese ye ba ne ya beto so na aye kama ewo ehono udia wode apra no ho enhira ena ode mano se twedi amponi asase ya nananom abosom akuniasa ene ade wonomon ho ban na wonom manfie no de brosa na onfa entenase
Nana enya ba betena se afi na ye hu se adwadifo mu okuku damani ntina wono ba adwumadi ase mfo to nsade film na nanom ahemfo ne ade wono nyina ekọ na afi ode ne ho ochretrama a wono yesu nya manhene wono makọ na womo enso akwa no akwa babiu koku otene no doctor koku otene adonku ewra enro ona mo se wachia nana edi enkita ho kakra no sabe pepe ene ekusu a ekoso ewa ahifia ene dwumadi no aya akono pa Mema sufu ni na sorry ne to happy birthday song ama ye nana ne ye papa ye wo fa school ni bia wo ha bia aha mucha cake ni yeso anumba sendi wa monse munimi enti ne senti no dwumadi esumbuma yenti no nana etonsa efre eye ye papa ye nana odene ho ochre ntrama oye esumenya mahene onene ye special guest of honor for today aya woda bonsem kase Tino, your special guest for today, no, ordinary home or tree drama, or ye, Sumena, my Nana, Yabawaka, more as Nana Eto Safro, so Ode or say, Ayo, you now do a no yam, a better edumedi, a chi. Opanika Siabi Tachema, and a Damanum Sabri, na Master Bibi Achemo, na Atwenewa. Yeah, you are in fear at your sea award. Atwenewa suffer Opanika Siapa, or one not tongue, who are Oku Yato, Abrakwa, honorable MP. Opani adding a name yam abba, and fear the ocean at the assay. And the Opani Akan and Achame said, Send out to find a couple up, a man at the Pamangini at the fear at the ocean. What in a cheaper fita would you dear? A sea at Yameso. Young Famaya now one so unfunny nymphere at you saying. And he said, or could you to Abraka honorable, not Tom MP, and so Okasa Essini. What is so? What is so? At Yami Asumuno, Yakai Sampa, a young honorable. Where you Amrantia Hene. Tepa, Ampa, what Chesa Ampa, or dear Amrantianim, at a sum therefore, and Tina said, Okuja Topra, our Tepa, Amrantia Hene, honorable, not all MP. Nanam say, Yada was say, more any yo, Tepa Amrantia Hene, not all MP, honorable Okuja Topra, more any yo, Sadia honorable Esiano, Yabadianti, Yadasi, that's your brew. Abisa Sami Sawasha, nursing training college.
nurse for mo fra yetete wo mo no ma be ya nurse for wo oman Ghana mu school e Tepa no na wo hu se won mo ato santena won mo chia nana no wo de didie bere won mo hene a kwasem ni okọ na otinkitamu a da nana ene eskufu intama akono keka nana do wo mo ebu wo mo a wono so de ani die nti dwumadie bi e bekoso obia no wono mo ekọ wo mo ko bo nana ema ne eye kama na sintini e wo no wono na ato santena wono mo so chia ewo eho no Mosha yehu se ye immigration officers a wonom nso ebe adwumadi na se no wonom nso na yehu se wonom ato santena wonom chia kama forestry wonom nyina eka ho a wonom nyina ehwe ama enne na adwumadi no aya akono na aboa manema etimi akonkan ewo honom nti eguso otuni che achia na ewi asa e de opportunity Nana kisi. Nana kisi. Ofiugo ebaye. Na bo pije traba. Aya Tepa Atlanti ani. Nana kwa mjoto Abraham. Nana Adima Prempa hibolu. Nana Tepa disia Nana Adima Prempa. No saya ahibolu mu hene. Education director or has education director or Mama Grace. Atitru ni ani ntina meton safra o mo. Atitru ani ntina ewra eto mo nsa efre mo. Me aminu Frank MJ Grand Hotel director. Mama hinia Frank who conquer Lagos MJ Grand Hotel. Toma Patricia. Toma Patricia da Bofia. Asada nam de bida obia. Yo ba se ayasida kwesi na obia. Sanse tamede afia kamifie ho. Yo ba se nam se ewade ade mfi ba ko aka ne mfi o. Na mafidi de me ka se be no school fo nkola ne bidi. Yo ba se ene afia odi o ka so ne school fo ne na ele edi. Na school fo nso nkola no me se health insurance. Me ye bidi ama o ni papo. Ye masale tunakuwa se eye embrace for mama ko Ampem obeye sebe health insurance ede ama o na afi bi no mo ato se de me ke ko so no mo so na afi woni asufo yi na mo ato se de na be ke bia e ba ye no so ne ngbai ede ala no sebi anyi no bi nyobi da na abofra de nyina ye bi da ye ba se be ko ka se ni se anyi no bi ye bi da na abofra de na abra de obi a ye bi da anunti na mehia enkole de mama omo futuo da trom de bobo ebra chase ama nkola da futua obehu ansa na omo ase ye ba se ya chase na ya man nkola ya futua na enkoy omo de nsemu na omo ase se abra no bra no ne nkola hia mo omo futuo ne mo omo tete ya papa no mo abegini abeye panyin papa mai abra no bia se abra pa na yetumufo NYANSA kadati na unso be yempa awo mayu titru eye wo mu ntade shem titru wo mu ntade shem titru eye omu ngumasuam titru so education ngumasuam eye ade ahia se da bia wofo
eba ye di koye ma ho ah de ten bia say awofo no ye ma ye ni ekoye ma no wo wo exam na no e ma ye ni ekomo yes ade adachi be nya nkora papa ma mo di Ghana mo ni ye ba say ye ko sa asemi ana say ye sa en ko e ni e pe pa awo man anu ti den me ne nkora no di mi sa ma ne you know, so you see, and I'm from my walking. So I'm not to and more. Not to one was I to Asiano. You are saying, and I say, if I'm doing Asiano. And yet, the Biali and Impenium for the Bishop. Do maybe so I see an collection more futu. So you must say, if the Bian and Impenium for an anomaly, and answer me, if you beat the down panel, every time you put down first from panel, and you to go. Near show moon cry. Yet, yes, sir. The man Corano be bring so afar. Young penny for you suit not that from the boy, bra. You are saying, there's an great here. The climate for you suit not that thing. To me, far conyers, no be of the boy, no Medi, now with the Asadaka Salmon, Titu, a Suda man. There are some now from where to the well, you will have Jamie out from our buyer. You must have a teacher, a year, a sooner family paying for. To me, that one must. You are so yeah, what the cancer on it. Tepa my henny. Any, yeah, you see, Muha. I am your Wahua. Semi, Semi Niminia. Kuma ebabedi na fida ni manije ho kra ne se yanja enkwara emabunu ene nananom enfri mu we nyina kyerɛ sɛ onim faso a enkwara a yebenyini abɛyɛ mpanyimpa ɛho mmɔfra no so akyerɛ ɔdɔ obuo ɛne sompa a ɔmde ba bɛsom ɔmo nana akyerɛkyerɛfoɔ nso ɔmo ba ha nso akyerɛ sɛ ɔmo betie afutuo na nana de ma ɔmo no na ɔmo akyerɛ nkwara no akyerɛkyerɛ pa afutuo kakra mede ma emabunu no ɛne mmɔfra no ɛne sɛ ɛnyɛ ɔmo nko nana sɛ nyɛ ɔmo nko yɛn maame ne papafoɔ no yɛn nso yɛwɔ ahyɛdeɛ a ɔsi yɛyɛ fa mmɔfra no atete papa ɛho anananom ɛne mpanyinfoɔ nso a mahyia mu ha ne ɔsi yɛyɛ ɛfa amammerɛ ɛne amaneɛ no ho so no ɔsi yɛfa akwanyan na yɛde tu nkɔra no fo na yɛso egu so ɛkyerɛkyerɛ mmabunu ne nkɔra no sɛ education for no so no sɛ cultural training ɛnka yɛn curriculum no ho a mesrɛ sɛ yɛnte saa cultural training schools no bi ana after hours no na mmɔfra no ɛnkɔ hɔnom na ɔmo nkosua amammerɛ ɛne amaneɛ mewɔ ha yi na nyame nko anam hɔ ha mewɔ ha ma aduanafoɔ nyinaa aduanafoɔ deɛ yɛkraboa ɛne ɔkraman a ɛgyasi na no yɛpo nti nana sɛ ne dai onyame ɛde da foforɔ aka wo fie so a yɛ nyinaa yɛ dɛ na ɛnyɛ fɛ na toa so nyini na nipa ehu sɛ wo hɔ na ɔde ahobraseɛ ɔdɔ ɛne obuo ɛne sompa edi w'anim a wobɛgu so anyini akyɛ mɛda na se sɛ yɛ baa yɛ wagye ahoahoa na yɛn so no yɛkɔ a ne yɛ hunu yɛn so yɛde akɔ asuminya afishiapa May God bless you now. May God bless you now. May God bless you now. Yes, I turn this view. May God bless You now.
May God bless you now. May God bless you now. Hip, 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 hip. Hip, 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 hip. Hip, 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 hip. Yeah, that was it. What did I say? For not just say, and no, I'll see a chibabe say, Ampem and NYANSAPO for was I young woman, as a day ama a shiafuya, any Asante Petra said the woman is CF now on one info a butchery into Watcher, what the Amation for your and now dead the answer shiafono, one more and one more a D a winning pa, any Asante Petra, a daddy, say a drana now, a dema a school for honor. Azak. Insurance. Tinoma Badia, and the Omune Nana, Baby track cake, you know. I am fair. You know, Sisia, the Hoso Master Napin, the track cake in him, a call from Ubichi Bubisa, which work is from some. Oh, Mama Sam, and I'm telling you, sir, we have a son. Mama Sam. Take with you, hello. I want some so sharp. Yes, I said to drive us so them was an anachine and quan. I have to say, sir, when Sissy was so to me a woman. When Sissy was so to me, I won't say any fletcher. Some Roman Musua were dear Nidia at the air bread or dinner home or trama, assuming your mind. No, I do medino as a dear every day. Na the real Yemua. And get a bano any assembly. So you must say, assuming your mind in so cry, I'm a Musua. Yes, I brought the truth. I would know when it laughing and nature you fool now. If it to me, any idea actual Ibu say, when Sissy was swan, to be Ibu and mine. And we at Tepa, mine, Nana, Adusei, NYANSAPO, you see her, Naya Sings at the Aman saying, Uncle Pomwano, now want to know when the manner, and what dear. And patentia ahodi so ewu ye mamu nyina abo ene hwe ye so medin ene abusua pani osu aduo
We have to go down.